Muna Gucci, if anything happen to my children, you regret it. If anything happen to my children, Muna Gucci, you regret it. I swear. Mene wo so, Abraham ankasa mkyekyere w'ani, enti woanhu ma ha mu. Wote deɛ meka kyerɛ no? I'm here. I'm aba. You can't do me foko. Muna Gucci, kɔ bonsam gyam. Ɔkyena mede wo message ne ba bɛgu audio so. Ɛkyena mede wo message ne ba bɛgu ase ɔho. Muna Gucci, ɔkyena mede wo vi wo comment ne wo biribi aba bɛgu ase. Nsɛm a wo blackmail, nsɛm hwɛ woka sɛ meyɛ asɔfofoɔ no a blackmail wɔ mo no ho. Ada na Muna Gucci wɔn mɛka. A wo threaten me ma. Sɛ I will put acid in your guys face. Abusua, mo mo ne tua sɛ ɛba ne beef paa deɛ a, Adwempa Hene, m'ani di akyire yie paa. Na wei ɛna VGM yi a n'ano wɔn yɛ yie, Vodafone for VGM Awards yɛ wɔn yɛ yie, ɛde nsɛm aba. Ade ntia esei beef ɔbɛtɔ ɛyɛ Linda Ɔsɛe ɛne Muna Gucci ɛntɛm ɛwɔ deɛ ho, tailor ni a ɔkɔpam ɛyɛ Muna Gucci ataadeɛ ɛne tailor ni a ɔkɔpam ɛyɛ Felicia Ɔsɛe ataadeɛ. Ɛna wɔn kɔɔyɛ no, yɛhwɛ the way a Linda ɛbɛtena abɔnten ɛbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu ɛfa ɛyɛ ɔmo dressings no ho a, na ɛsɛ amanfoɔ paa kyerɛ sɛ ɔkasa fa ne ba no ɛdeɛ no ho, but ɛyɛ Muna Gucci deɛ no deɛ, asɔ ɔbɔ no hard paa, asɔ ɔbɔ n'akyi yie saa na Ghanafoɔ no bebree yɛ de ɛɛka. Na ansa ne yɛbɛwɔ akɔtie nsɛm no aba no, ɛdi ne yɛ Adwene Pan aka Nkrataa mu King Kong, aka Fufuo King, aka bɛrima mfa ne yere nyɛ fam, aka metua na ɔmo teɛ, Mr No Pressure. Wodi m'akyi a, pressure bɛyɛ de ɛbɛfa wo. Abusua ba so a, mesrɛ mekafo Tap Tap Send ayɛ de ɛda ma wo. Tap Tap edwumadie kuo ɔmo aso yɛ asene pɛ sɛ send sika efra ama no ne ɛde kɔ Ghana kwanda. Tap Tap ɛna mekafo ayɛ de ɛda ma wo. First time nso app na bɛhia promo code Adwene Pan na wɔde no abɔ agum. Saa na mekamfo ɛyɛ Health Years so ayɛ de ɛde ama wo. Pɛ sɛ tirinwi ɛnyini from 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 o, tirinwi yɛ kama de a, Health Years na mɛ de mekamfo da ma wo. Na mede awɔtoɔ ɛda ma wo. Gyata Cement, wopɛ cement papapa wɔ Ghana deɛ a, Gyata Cement. Mesrɛ mo nkɔntate ɛyɛ Owura Ibrahim Ama ne company no na obiara nyɛ de ɛnkɔnkɔtɔ bi. Abusua, mese nsɛm a ɛtwa gu deɛ, mese oyɛ mpo bɛyɛ de ɛbɛhyɛw na ɛyɛ yɛka no sɛ Linda Ɔsɛe ɛnsɛm a wɔde bɛto abɔnten no ama ɛsɛ Muna Gucci kooko apae. Muna Gucci sɛ Linda Ɔsɛe hu yɛ ankɔ amɛka ne dressing ho asɛm, ɔno pɛ ɛna akɔhyɛ n'ataadeɛ ɛna ɔde akɔ VGM a wobɛka ho asɛm ayɛ dɛ. Nti abusua, yɛnkɔ tie nsɛm no a ɛyɛ Linda Ɔsɛe ɛkaeɛ ɛfa Muna Gucci deɛ no, na yɛntie ne ba no soso deɛ na ɔka fa no, na fa comment bra na hwɛ the good thing and the bad side. Wate aseɛ? Yɛnkɔmla. Ee, meba Felicia de ɔhyehyɛ edwa wɔ n'anim na Muna Gucci nso hyehyɛ n'akyi. Ee, Muna Gucci awɔ mu dwa hyehyɛ no. Hɛ, tailor ni bɛn na pempam saa nneɛma no? Tailor ni bɛn na pam Muna Gucci nneɛma no? Tailor ni bɛn na hwɛ Nyankopɔn no ne bonsoma ti kɔpam saa ataale ne hyɛ Muna Gucci? Muna, woahu ana? Wokɔ wansusu anhwɛ. Na wɔ sɛ ɔfa two option. Wobɛhyɛ wei na nyɛ no na wɔ sɛ wode ogu wɔ na ahyɛ foforɔ. Lucky sɛ Muna Gucci ho ɔfɛ, lucky sɛ Muna Gucci okuta face. Na ka nyɛ sɛ ka ataale no ka destroy no koraa. Ɛna de ɔyɛ makeup hyɛ ne so yɛ ne kama. But ataade na tailor ni no wanya adeɛ. Watumi ama Muna Gucci wayiyi Muna Gucci akyi tɛntɛm te sɛ ne fufuo fufuo ntoa a ɛdeda apɔtɔwia mu. Adɛn? Adɛn na tailor ni no yɛ saa? Ɔyɛ ɔbaa na bɛrima, Muna Gucci. Ɛnkɔ no nkɔpam adeɛ biem. Sɛ Ghana tailorfoɔ, moyɛ adeɛ paa, mopam adeɛ ma no yɛ fɛ, bɛtɛ ayɛ mo ma mo ani nna hɔ. Mo ani nna hɔ. Wate ase, wode ɔpam Felicia atare no, material no ɛfɛ. Sign no ɛfɛ. But wɔnsusu n'anim hɔnom no yie. Wɔho, wɔama ne nufu yi mu akyɛ fɔ. Ɛna deɛ aka hyehyɛ na mɔtom sɛ nea ɛkɔtete akɔka obi akyi ho. Wate aseɛ. Ne nufoɔ no a wokyɛ mu foɔ no a deɛ hyehyɛ na mɔtom, deɛ hyehyɛ na mɔtom no. Tailor ni ka ade kɔyɛ dɛ hɔ no nufoɔ deɛ wokyɛ mu mmienu no, wopɛ nufoɔ no wɔ ho. A wopam adeɛ susu nipa no yie na nipa no wɔn sɛ yes. Wate aseɛ, n'anum wɔ no wɔn apepi wei pipiri wei ɛne sɛ ɛna Felicia ɛ wohyɛ no wɔahu wɔn ana na ni option, na ni option ana. Ah, ayɛ tailorfoɔ, mo pam adeɛ a, mo nya abotere na mo mpam no nyɛ fɛ because mo de pɛ customers. Wate aseɛ, biara deɛ mo yɛ mo na Gucci akyi. Wei de yɛn nyinaa yɛasom o, yɛde ani so ayɛ de akɔ akɔ akɔhwɛ, yɛahwɛ nsɛm a ayɛ de akɔ so a ɛyɛ Linda Ɔsɛe ɛka fa a ɛyɛ Muna Gucci ho na dressing ɛne tailor ni a ɔpamyɛ ɛho ɛne ne babaa no so yɛ de ɛdeɛ so. Ate asɛm nim sɛ wode comment bɛyɛ de ɛbɛba aha. Ɛyɛ Bɛki TV so, Adwempan na ayɛ de agye adwa. Wobɛnya videos no bebree ahwɛ ɛwɔ Adwempan TV. Wate ase, Ariana page, Drag TV so yɛ de ɛwɔ hɔ no na wahwɛ nsɛm yi a atwitwa agu yi a akɔ yi. Abusua, sɛ ɛna wadwenkyerɛ ɛyɛ de ɛkyerɛ wo, fa comment brɛ sɛ deɛ sɛ Muna Gucci abu afu dendendene. Muna Gucci bu afu sɛ kyena. Ɛyɛ Linda Osei se Mona Gucci threat a ɔthreat no ne inbox mu ɛne nneɛma a ɔde sɛnsɛn ne ma ne ba inbox mu ɛne nsɛm a ɔka ɛkyerɛ amanfoɔ back door kyerɛ sɛ sɛ sɛbi wɔnku ne ba Lin ɛka ne sɛ Felicia Osei anto antwene a, ɔbɛhwie acid ɛna egu n'anim sɛ ɛbɛyɛ a ebi a ne maame no so akɔ bɛsi ɛnke beebi a ɛyɛ ne ya ɛbɛkɔ ne widiem. Nti sɛ adeɛ nsɛm na ɛkɔ so no de ano ɛden, nti adwene yɛn deɛ wɔn bia no yɛbɛba abɛkyerɛkyerɛ mu ayɛ de ɛde akyerɛ. Nti sɛ beef a ɛkɔ so ɛde Linda Osei ɛne Mona Gucci VGMA yi, mokɔ yɛ yɛ dɛ VGMA mokɔ yɛ yɛ dɛ ɛsɛ ɔn sɛ ɛde ntɔkwa aba, ɛde asɛm kɛseɛ ɛde aba. Ɛnka no na amanfo kɔtwetwe tuo, ɛno de nye tuo na wɔkɔtwetwe yi o. Wei deɛ, ntaade dress a wɔde kɔɔyɛ no ɛde beef kɛseɛ aba a ɛsɛ Linda Osei bu afu yie. Linda Osei bu afu wɔ so ɔhɛ mo mo ma ma sɛ mo antwetwe akoma, ɔbɛfa camera nim akɔ Ghana ɛne Mona Gucci ɛde akɔ fie so. Tɛ busua, mesrɛw, hyɛ video no wate ae na woba so a na wayɛ dɛ na walike saa pɛɛpɛ. Nyame adom a yɛbɛsan ahyia. Ɛdi ne Adwene Pa Hene, meda mo ase. Peace out. Adwempa Hene otwa supere kɔbrɛfoɔ a wɔyɛ kɔ abibirim han bɔfoɔ otwa aburu mu, wɔde putupuru yɛ aburaburu ma amansan wɔ fufuo tom tibi.